Sia, hwɛ wonim sɛ nnura na yɛde yɛwura Mahama ɛsi so na nka yɛde ha deɛ nka yɛnhyɛ da nyɛ politics na mmom wei yɛ nneɛma bi a ɛkɔɔ so na mpɛ so wonim sɛ nnura manhyia so kɔpie hɔ bi yes na sɛ manhyia kɔpie hɔ bi deɛ na biribi wɔ mɛ wɔ sɛ ɛka wonim sɛ nnura Mahama atade no ɔhyɛeɛ no ɛyɛ deliberate sɛ ɔkaa sɛ ɔpɛ sɛ ɔrepresent Asante ɔpɛ sɛ ɔlook like Asante ɔpɛ sɛ Asante ba na n'adeɛ ɔbɛhyɛ mu ɔkan mi wɔ video hɔ nom a mede bɛkyerɛw sɛ Mahama ɛkyerɛ deɛ ɔpam n'atade ne sɛ wate aseɛ ɔpɛ sɛ Asante ɛbɛm kente ne ade no mi wɔ video hɔ nom a bɛkyerɛw na I don't know why but wohwɛ back to history ne ade a sɛdeɛ ɛyɛ Asante amammerɛ mu ne yɛsɔ afenam suae ne ade no ne nyinaa ka ho bi na ma presidency anaasɛ president bi ɛsoa yi na oyi so akofena no sɛ Asante impact yes ɛna ɛkɔfa saa nneɛma no nyinaa baabi a na wonim yes ɛna mebɔ ama wate aseɛ na deɛ di kan manhyia kɔpie ɛhɔ bi na wohwɛ sɛ deɛ na ɛrekɔ na wohwɛ manhyia entrance no ɛna ɛwɔ hɔ nom kama na ɛyɛ fɛ yi pa na adeɛ baako nso yɛsɛ deɛ ne die ma deɛ ne die sɛ nti ɛbrɛ invitation no baeɛ no yɛwura so ma manhyia ɛkɔpie hɔ bi saa pɛpɛɛpɛ na adeɛ baako a na ɛyɛ nwanwa yɛ obi ɛka ho asɛm yɛ yɛwura Mahama atade no wohwɛ n'atade no mu a symbol dɛm ɛna ɛda me nkyɛn ase symbol dɛm wohwɛ a gye nyame dɛm wohwɛ a nyame dua dɛm wohwɛ a sankɔfa ɛdɛm kyerɛ sɛ ɔpa kyerɛ sɛ Ghanafoɔ wohwɛ neɛ ɛkɔɔ so a mpanimfoɔ so abu baato sankɔfa yɛn nkyi no ɛno na yɛasa akɔfa yɛn nkyi na sɛ yɛakɔfa a yɛsa de no aba bio na kyerɛ sɛ saa na ɔpa kyerɛ na ɔse Asante tumi ne adeɛ ɛbɔ ne ho ban ɔbɛyɛ ɛmfa sɛ ɛdurummerɛ bi na nka na mamuo ne koraa no na nka ɛɛtan yɛyɛwura ɛna boa no ma ɛyɛ yi ɛnyɛ me na mekaeɛ ɔno ankasa n'anim asɛm ɛna ɔka sɛ yɛwura ne boa no ma ne yɛbia na saa asɛm a meka ɛbɛyɛ ɔna kakra saa tii hɔ no ketewa ma me na sɛ nyame a adom no atumi bɛdi me nsɛm na mebɛda ne ampɔmantene a sɛ na mene wɔ so ayɛ ɛmmoa a wɔ hɔ a me aberɛ a yɛsika asɛm na ɛwɔ so wo so kakra wokɔ wadamfo wo mfɛnsɛm hɔ wo ne IMF Madam Lagarde ɛkasaeɛ a ɛkyerɛ sɛ yɛyɛ IMF program no a yɛsiesie sika asɛm a biribiara bɛyɛ yie ansa ne yɛde tumi ɛhyɛ MPP nsa na ɔgyidie sɛ nyame yɛ adom na nsa bɛtena akonnwa no so a saa ɛna yɛyɔnkofa no ɛkɔ no na abato a yɛbɛtu yi yɛto aba sɛ yɛbɛnya aseso aba yɛto aba sɛ yɛho bɛtɔn yɛto aba sɛ yɛmmafoɔ na yɛmmabunu bɛnya adwuma ayɛ na wohwɛ ɛhwɛ wɔtwe na yɛasia na ɛkyerɛ sɛ yɛman no asan n'akyi yɛsika asɛm yɛ biribiara asɛe ɛnɛ national health insurance wode card no kɔ hospital ɛmfa so a wo nyinaa ne sɛ yɛyi wo card ma wo na mesɛ woyɛ sɛ menya kata kakra cold no si ɛna n'ani ɛsoso nso ɛmfa so a wo nyinaa ne sɛ yɛyi wo na yɛ card ma wo biribiara saa wote nti wohwɛ saa nsɛm yi no sɛdeɛ ɔkan no ɔse no ɛpɛ sɛ merepresent Asante kente ankasa wɔ mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mehu sɛ deɛ nti a ɔma yɛde too ano ne ade no ɔse Asante yɛ bambɔ ɔse Asante yɛ bambɔ nti sɛ ɔde ayi na n'atade fitaa na ɔde Asante kente ato ano ɛkyerɛ sɛ bambɔ still na no Asante bambɔ yɛ de ɛrekɔva no ɔde yɛnhwɛ video yi yɛsɛ bia me na meka ɛberɛ a na ɔne ne same stress no ɛredi nkɔmmɔ no yɛntie na because I don't want it to be too loud. But if you want, you can do that. You can go and work on that. So this area will be it will come out a bit more. Okay. Yeah, that's the issue. I think this is actually nice because it gives them a glimpse of the pattern, but the pattern actually matches with the hat. I'm trying to. I also get what that means. Yeah, like, stretching it out a little bit more. Yeah, it can come out a little bit more. I see that too. Yeah. So I think it works both ways. Right? You see, it's going to be a wide area. Yeah, that's true. Yes. Yes. So I want it to come out a bit more. Yeah, that would be because there will be white between this and that. Yeah. Okay. Yes. Yes. Because you have the white and then this. Yeah. Then you have the sleeve and then at the end of it they'll see this again. Yeah. Okay. You okay. know? Yeah. Now there's also another concept. This one.
see this one. This one is nice, though. Yeah, so. And now quite a good team. That is Osha. Asante Bambo, the Wuhian Yipa. Yes, be a Muslim kind of media maker content, maybe I'm a candidate. One in no baba any cushion, maybe. I mean, now no one who have the near everyone, Mr. Uti. Into the be a can. We are scientific, my good. We are scientific, my good. Sama pepe and we are scientific, my good. Aha, now before I met once and Miss Mammy send me warning if a man and I have before your TV. And I have before you, or bar, young Pesse, Yanubit bar. Now, who say you need about him? Sabi, oh, yeah, dear finance at home. For the water and found fire your side. Only video and as evidence we are to prove a kufu watch by you, I'll say, sorry, down parry by you, I'll say, of Uncle Patch or man, me and Fanny IGP. Munya, Trona modify you with you. Moti, Suyan Sauni, a junior boat, me and perceive a cassa at Yao. And I are beautiful. I throw a moody two in your TV on Munya. I throw a moody two in your TV on Munya. Yes, sir. You bet me a sorry, Musu. Ye ba mo so ahwe a mo na wo feel say Captain Smart na no de ye kan ye ho obeda because e be prove na nyoma bia na wo say but e hu na ehia but I say wo kasa na se mo ka matra last year wo ye the same thing e ma me wo ne ho mesra wo jai Jimmy you nya nyoma bia na wo betimi nyoma fun bia na pese wo de for ye wura ne asante last year wo ye the same but na radio so ye say wo di wura off jai Jimmy okay so me to ansem ni so a yenuanom ese wo message more message at the ma 2025 message 2025 yam kon se ugwa bi so mo the message e by general food at the dey by na me akasa me ma so at the dey by into the yentie said the in community e ba e beto hospital no say what I could do we in America pass antifo asema na nye ne said the CG e hu difa Krubia so hene gidi se oye so no ohina osombo oye kese nanso asantefo nko an timitina Ghana kan se yenke homom na yenfa nyina etumi mani pa baako no ne yeso oka na eno anu bi ato atwa eno achi no omosa ewo ba bia asantene firi bia no wogidi se santene ne na baako pe asede no ne bo abusua asede ne abusua pa ye ne wo fa wo se ne na no pe nanso bi ha no mu asantene ne da bo na asantene kra no ne nkwa na nyina no asantene ma ne krumu da ye no kota de ba ako a ye tiri se ye de ne papa chen wo de enti se wo so mpa asantefo asem kra na sa su na wo yi mu no sua enti na no ana ebi mu ka na no obi kika se den no na asantefo abefa voter na Pentecost for e de akankasa no e dominate voter region e na yensesa no yewo Accra no me hu se o Global Evangelical Church your Evangelical Presbyterian Church of Ghana and yewo friends Apostles Revelation Society ARS omo nyina no egwe nko ano mo ka e na mostly no mo ya asofo o na ma to mo din nyina no omo ya egwefo ba santifo complain ye yam ye ni abre wo Presby asore ho Methodist asore ho SD asore ho Anglican asore ho Salvation asore ho ene Pentecost asore ho ena obehwema mfantefo so edi hini pa wo ye Methodist asore mo utumu se ye nuano frafrafo so dominate Assemblies of God kakra kama but ye said that betna se ye beka ye concentrate on that there the fees of this side ne pa me hu se asantefo bebrebe no de omo ye ne se instead of be face no they are rather talking about niema ema ya santesem no ekron enti kamene sa oba na nka menya hu se Pentecost asore yes ana kamesa ta promote EP global any ARS mo any sorry bia as a voter ewu mu kese no na yatimi atry say ye kasa no ba bia emfa ho ne ye be wo ye no ye be kire ye ma kasa no no matimi aka ama kasa no anse anyu bia na hye nkran kasa ase se wo nam na ofere so be kan krum kasa wo ba na de prophet to ba ebedu ba bi no ho na person kan krum kasa wo hwe yenuan mu bia me mo mu din a o kasa no anka brofo anfra ne sentence ba ko bia nkra wontimi ntena ase na oye say wi na o ma no dwen say brofo no ne ma o mo ye nipa esene yan yaka no na asantefo de o mo nti brofo na asantefo de o mo anko school
ɛna asantefo dɔm abɔn ne yɛyɛ korɔ yɛn kasa ne yɛyɛ nneɛma both asante yɛakɔhyɛ baabi obiara sa modern way of dancing no na asantefo saa adoa yɛayɛ ama sisi Ghana baabi a nkɔhyia no mo saa adoa afei de obiara mu ne sɛ kwasiɛ da awia ɛwɔ sɛ yɛdi fufuo na yɛyɛ saa awia a wɔsɛ asantefo ademan no abɔ so mo ani nye wate na monsia asantefo suban no sɛ wɔne bɛgye de obiara meda ase. Yes, pepe ena etie 2025 yen hyeda na obi a meye bi nkofo bi hyeda bo po se enka adintina asa asante kasa ne dominate dodo nti bi mo voter ye nkran so start ye bi se na ne nyina nkofa bae no emre bi gaman che ka kire na nado se opese wo sesa nkran din no eye no ga Adangbe state na nado ebogu ye nye se bi a no evidence to back they making. Into how things they are trying to make effort. We say, I say, still na ya no musa asante dominate. But ya to say, we say, what chira obanu kwa in krankasa na ofri nkran ho empon nkran ho no yo baabi wo kro otra in krankasa na nduru. Uko voter region obi atitwi because enye say bia ye na a deliberate act eno ne kasa ye ngie ka bibi say obi official language and asante kasa na ke official language. Aye. Nti mu feel say bia capital na say yenka enye sa capital ne bada bay nkra be capital da bay ibisa nkra no be capital da bay ha nti ya bibi on ma nye say e bia mo dia ho yaw ne ho yaw bi na ye no atiasi mu free wakuma mu na 2025 yem ko ni so goma bi mu di sia ye di betwa yes ebusia na info wo ho no wi asante free ho a enyeji without asante there is no Ghana mama ami ehu say asante e ye bambo so nen dey di kan me subscribe to me share say de be ya obi a betimi ahwe me da so hwe